Enijide mo ensa menura sebani ensa o kachire paapa ayekoo Asempa FM ede hye so ye de hye janmo ni mo nyamo no Kofi peprah bai na woyema no broso dodo yenhwe bimra Sonia fancy ha Adom TV Premtobre Kasee no medidi afia amankwa tamaklo meda team na se adwuma ya fofie damoni enti ye wie na se ne movies a ni kan afutuo ewom etwaso